Adolfo yɛbɔ mpa yɛ ne ati Onyankopɔn asɛm. Onyame nokwafo yɛda wase sɛ ne nso ayɛ pɛ ne yɛtumi ahyia mu. Wasɛm yɛ wo a kyerɛkyerɛ ne ehu nokore ɛwɔ Yesu din. Amen. Adolfo Nyame kasa fa ho ne sɛ yɛbɛkɔ so ahunu Nyankopɔn asɛm mu nokore. Nyankopɔn asɛm yɛ Onyame no a na nyoma bebree wɔ hɔ a sɛ wantimi anti Onyankopɔn ase a untimi hu no nokore no. Ifitiaseɛ ɛyɛ Onyankopɔn na bɔɔ soro na ɔbɔɔ asase. 2 Corinthians chapter 12 verse number 2 ɛba no mmiɛhu sɛ ɛsoro hɔ yɛ wɔ soro edi kan, ɛsoro ɛtɔ so mmienu ne ɛsoro ɛtɔ so mmiɛnsa ɛyɛ third heaven. Ne sɛnti awia wɔ yase ɛna Onyame nso bɔɔ ɛsɛ yɛ mɛtena ase ɛyɛ asase wɔ so. Yɛni honhom mu wiase foforɔ bi ɛwɔ baabi a obi sɔre a ɔsɛ mekɔ honhom mu wiase na mekɔhu sei, mekɔ honhom mu wiase na mekɔhu sei. Yɛwɔ awia wɔ yase, Nyame ɛyɛ honhom, na numu asɛm ɛna ɔde bɔɔ soro ne asase, na numu asɛm ɛna ɔde ama nipa nyinaa sɛ yɛni so na yɛnya daa nkwa. Nti Nyame agya ɔba ɛne Honhom Kronkron ɛyɛ Nyame baako no a. Nti wohwɛ Bible mu a Bible si mfitiaseɛ no, Onyankopɔn bɔɔ soro ne asase na asase bɛyɛ sakasaka ne hunu na esum wɔ bunu n'ani. Na Nyame honhom ebutu nsuo n'ani na Onyame kasae sɛ ɛnyɛ hann ɛna ɛyɛ hann. Nti ɔyɛ Onyankopɔn ɛna kasae ma wiase ne ɛma nyinaa bae na n'anum asɛm na ne Yesu. Na Bible no miɛte aseɛ sɛ n'anum asɛm na ɔde mmala ɛto ho. Sɛ wiase nneɛma nyinaa ɔde ama yɛ. Nanso ɔde papa ne bɔne ho nimdeɛ dua asi edi nturom ɛwɔ the book of Genesis chapter 3. Sɛ nipa hwɛ no wani papa ne bɔne ho nimdeɛ dua ne bi ɛda obedi no owuo na obewu. No kwasɛm sɛ Adam ne Eve ekodi papa ne bɔne ho nimdeɛ dua no. Sɛnti owuo bae. Ɛnyɛ me no ne kodi papa ne bɔne ho nimdeɛ dua no, ɛyɛ Adam ne Eve ne kodi papa ne bɔne ho nimdeɛ dua no. Nanso owuo no ho sunsuansoɔ bae no, nipa nyinaa ɛwɔ wiase no obiara bɛwu, obiara wu. Ɛne adan na abɛka sɛ manni aduaba ne bi. Ɛdi nti na saa owuo ɛda me so bi. Bible say Adam mienu ɛna wɔ wiase. Adam odi kan ne de bɔne baa wiase, ɛnam no so na bɔne baeɛ, ne sɛnti yɛn nyinaa bɛyɛ ɛte wuo. Nti Adam ne Eve kɔdi papa ne bɔne ho nimdeɛ dua na ebi bɛtena nipa biara mu nti no owuo de nipa nyinaa so no. Ɛno nti no Onyame nso asan hyehyɛ daa nkwa wɔ Yesu mu ama me ne wo no. Ewiase obi ɛyɛ papa a wɔ hunu, obi ɛyɛ bɔne a wɔ hunu. Aduaba ne no Bible say aduaba no ɛyɛ papa ɛne bɔne ɛho nimdeɛ dua. Nti emra ɛma wo hunu sɛ papa ne bɔne ni no, na tie sɛ wo nim aduaba no ɛwɔ nipa nyinaa mu. Sɛnti Bible no miɛte aseɛ sɛ obi biara ofiri sa Adam n'ase no ɛbɛyɛ tiase awuo. Ni sɛnti ohia nkwagyeɛ. Fisa medikan aka ɛwɔ Bible no sɛ Adam odi kan ne di wɔwuo bae. Ni sɛnti Adam ɔtɔ so mmienu no nso ɛde nkwa ɛne bae. Wohwɛ 1 Corinthians chapter 15 ɛhɔ na ɔkasa fa Adam mmienu no ho. Nti ne bie hɔ akan na yɛtie ne sisia 1 Corinthians chapter 15 no. Nti yɛsɛ wo hu Kristo mu nokore na obi anada wo. Awie yɛ mmerem nsɛm bebree na ɛkɔ so ne ntoro bebree nso ɛkɔ so. Na sɛ wa mo wani anada, wa mo wani ana hɔ a obi bɛdada wo sesia ayi wa firi daa nkwa no. Nti sɛnea madi kan aka no 1 Corinthians chapter 15 me kanya free verse number 42 no aba. Na sense wa wufo sɔre yɛtie no no udua ne proyɛ mu ebenya ne deɛ mpro mu udua ne deɛ ni ani deɛ mu ebenya ne animonya mu udua ne mmereyɛ mu ebenya ne tumi mu udua na ɔkra nipadua ebenya ne honhom nipadua. Sɛde ɔkra nipadua wɔ no saara na honhom nipadua nso wɔ hɔ. Saara nso no watwerɛ sɛ Adam onipa odi kan ne bɛyɛ ɔkra teasefoɔ. Adam odi akyire ne bɛyɛ honhom ɔma nkwa. Na nyɛ honhom deɛ ne di kan baayɛ ne ma ɔkra deɛ no ansa na honhom deɛ ne reba. Onipa odi kan ne firi fam yɛ fam ni, onipa ɔtɔso mmienu ne firi soro. Sɛdeɛ fam ni ne tie no sɛnso fam fo tie no no. Na sɛdeɛ ɔsoro ni ne tie no sɛnso ɛsoro fo tie no no. Na
said ye share family in the suban sense ye be share osuru ni no suban no. Verse number 50, 1 Corinthians chapter 15 verse number 50. Enuanom the American say onam no mogya ntumi nya onyankopon ahenie no na de pro nso ntumi nya ntumi hye de empro no. Na America ma hinta sem ye nyirare na ye nyina be sachira ntam so mpofiri mu tuturubentu ye die kire ne be hyene mu. No be hyene tuturubentu na wufo na nyane se wona won pro da na yen de ye be sachira. Yetwa se de apro hye de empro no na de awuo ni hye de anwuo no. Na se de apro hye de empro na de awuo ni hye de awuo no a eno na asam a wachiro no ebebam. Nti chiro sem ne mi ate ase ye wo hanom se enam se Adam a odi kan no wuye be ye ate ase awuo nti anaso okodi papa ne bone hu nimde du ama owuo tumi beda nipa nyina so nti ne santi onyankopon hyehye nkwagye foforo edeto ho manipa nyina se ne medikan aka no ne santi saa na apam foforo no nso no eba beboa ebe hye apam dada ne ma isa Adam odi kan du owuo bai saa na apam dada no nso som no ne yi owuo som nti ena apam foforo nso bai se ebeji ye nkwa na abekyerɛkyerɛ ye kwan a ye betumi afa so anya da nkwagye isɛnti sɛ ne medical aka na apam dada no mu no nenso mfomso bebre ye na momoa mogya so ena ye bompa ye esra ye bone fa kye ye nam niema bebre so nso ni nyina mu no na nyame de ya besi ye na Awurade Yesu Kristo so se be ya ye befa Yesu so nso abagye ye nyina nkwa na Yesu mogya ato ye nyina ho nti Yesu mogya som bo kyan mo nyina mogya me kan 2 Corinthians chapter 3 verse number 4 no aba santo so ye ne nam Kristo so anya no Nyankopon fam enye se ye ne ara ye fata se ye besusu ahunu bibi se de efri ye na ara ye mu na mo ye mfata ye fata ne efri onyankopon mu ono na wa me ya fata se apam foforo ho asomofo enya atworo de na emu honhom de efri sa atworo de ekum na honhom de mankwa nti enya atworo de na emu honhom de efri sa atworo de ekum apam dada mu no Bible so onyankopon de mra sem du ema Mose na o de mra ema Mose na sa Mose ye onyankopon de mra ma no mpo ni elon Bible sing edu mina bi ne skom de Israel fo mera nyame yi omu firi Misraim de omu ko bosha asase ne so no skom adi omu nti onyame ka kire Moses se onfa poma no emo obotan obeda onu nyame beda ne obotan ho onfa poma ne mo obotan no ne nsuo beba ma Israel fo anya bia no oye nsuo ba yo munya bi no ne etosum yenu omsa ko duru ba bi ne nsuo bi ani ho ne skom san de omu biem enu de nyame se ma Israel fo bufu yie pa so mbesi Mose abo se mana nkoa no madi mana nafono wo mo no mo Misraim nka mo awi nsuo mu na mo awi je ne nka mo anya nua ne foforo adi akasati a Mose nti Mose ni elon bufu yi na Bible se omko bompa ni ameka jom se obesa dane botan biem abesi omanim na we de mane mfa poma ne nkyere mane mfa poma ne mo obotan no ne mo mfa poma ne nkyere obotan no no nyame be mo nsuo no Bible se Mose ni elon kodru no omo kan say Israel fo asoden fo ye benya nsu amama no me ye ahomaso honhom na Bible sing omo de pomano Mose de pomano bobo tiny mpre no na nsu ofiri mu bai ni santi onyankopon ka kire Mose ni elon say maanya me konkunu wo Israel fo ani wo amunti no mani behunu ke na onansi ho hwe Mose ya onyame de ne koye nsankyerene akese onam ne so ekogye Israel fo firi Misraim na nka Israel fo nim so mumpo betimi anya ogye afiri nkwaso mu abesia ko bosha asase ne so na so sa Mose ya oka bosha ne ho asem kyerɛ wo mu no asase ne na ya nkosi so esenti sa wo sa Kristo so mu akwantuo yi no ehia so bem wani ada ho na obi anada o awiye no ntimi nka so onyame nka mesom yie ne mu we na dada mintina amama anya nkwagye edana no yie bia ni ho efiso onyame asɛm adi kan aka sɛ hwɛ yie no obi anada hwɛ yie no obi anada esenti ntimi kwati Yesu enya nkwagye o bibibia Yesu no okwan ne kora ne nkwa obi nkwa agya ne nkyade so nam Yesu nkwa so nti 2 Corinthians chapter 3 ana me kan ba no verse number 7 ne say na si wuo som no a wode atworo de akuruchi ebo so no
enya animonyam ma Israelfoɔ antumi anya no wani anhwɛ Mose anim animonyam a na elitwa mu no ntia ɛbɛyɛ den na honhom som no mu ɔnya animonyam pii na sɛ afɔbuo som no yɛ animonyam a tenene som no mu ɛboro so pii animonyam mu nti afɔbuo som no impo no na Mose animonyam som so ni onyame kohyia na oba Israelfo ntimi foma ni kosua nhwe nanim Jesu ode mayamfia na bibi kata nanim afiri se na nyame one na di nhyiani mu no mpo hu nyame animu ni animu nyame asam a ye Yesu na nyame kasa akere no nyame anum asam ni Yesu ntinam se mfiti ase na asam no asam no Onyankopɔn no na asam ni Onyankopɔn ntim mfiti ase na Yesu ni onyame na Yesu no ani onyame nyame honhom ani honkonkno nti nyame honhom no nso eye onyame na Bible me yeti hasese se animonyam pii no mpo no a eye atwerɔbo som na eye afɔbuo som no mpo no Israelfo no ntimi nhwɛ Mose no verse number 10 ɔsena mpo die ɔhyɛ no animonyam no inni yei fam animonyam a bro so no nti verse 11 na sɛ die retwa mu no nam animonyam so a na die tena hɔ no mo wo animonyam pii na sɛ yɛwɔ saa ahotosuo nti yɛde akukuduro kasa na yɛnte sɛ Mose a wɔde nkatanimu kata n'anim na Israelfoɔ mma antumi anya no wɔ n'ani anhwɛ de retwa mu no awieyɛ nanso wɔn adwene aprim na de besi nempo nkatanimu no ala da so da apam dada na kenkan so a wonya nyiye efiri sɛ Kristo mu na woyie na de besi nempo sɛ wokan Mose homa na nkatanimu da so da akata wɔn akoma so na sɛ wo ɔdane ba Awurade nkyɛn a obeyi nkatanimu no na Awurade ne honhom no na faako a Awurade honhom wɔ no ɛhɔ na fa ahodie hɔ na yɛn nyinaa de ani a so da hɔ no ɛhwɛ Awurade anim onyam no sɛ ɔhwehwɛ ahwehwɛ mu na ɔbɛsakyera Yakob suban kro na ramu afiri animonyam mu akɔ animonyam mu efiri sɛ Awurade honhom no ara nti kyerɛsɛm ne meyɛte asɛ sɛ woda so udi apam dada na kenkan sɛm ɛno nkyerɛ sɛ apam dada ne nyɛ apam dada ne apam foforɔ no na ka bom bɛyɛ Holy Bible ne sɛnti apam dada ne nneɛma nyinaa na ɛkyerɛ sɛ Yesu ba sɛ nimdi kanka sɛ ne yɛde mmoa mogya na ɛsrɛ no Yesu mogya sombo kyɛn mmoa nyinaa mogya apam dada ne mu mmerɛ mu deɛ ne yɛde mmoa kuma obiara bɔne wɔ aboa so wɔtɔ nanso apam foforɔ mu deɛ yɛnkunkum mmoa biem nti mu obi nnaadaa sɛ bra na bɛtɔ odwan na mefa nkɔdwale ne mogya nkɔdwale na mfa ntew ho ana nantwie ana bra na minta nsuo bi na fa kɔdwale dabi ana bra ma menkɔdwale wɔ nsuo mu ansa na ho ate dabi apam foforɔ som no deɛ yɛgye yɛ na Awurade Yesu Kristo di na onyame asɛm na edware yɛ ɔsɛ ɔde asɛm no bɛto yɛ ho ayɛ foforɔ am yɛ ho ate nti yɛwɔ onyame asɛm a sɛ wogye yɛ na Awurade Yesu Kristo di na obie wakoma mu na nyame asɛm bɛtena wo mu a asɛm no ne bɛdiriva wɔ asɛm ne bɛtutu ahombɔ no nyinaa firi wo mu Bible sɛ ɔde n'anum asɛm ɛsa o mo yale ɔde n'anum asɛm siesie wɔ mu ɔde n'anum asɛm yɛ wɔ mo foforɔ efiri sɛ Yesu ni asɛm no na baabi a nyame asɛm wɔ no Bible sɛ ɔsoro ne asase betwam nyame asɛm ntwam da nti emu obi nnada o ma ho kwan awie yɛ mmerem no honkonkono na edi hene wɔ yɛ mu honkonkono na ɛkyerɛkyerɛ onyame asɛm adika ka kyerɛ sɛ honkonkono ɛyɛ onyame honhom ɔno nso na nyame bɔ ade no Bible so na obutu nsuo n'ani a onyame kasa na honkonkono ayɛ nti Genesis chapter 1 verse number 1 to 3 no ɔsi mfiti anse no Onyankopɔn bɔ soro ne asase na asase bɛyɛ sakasaka ne hunu na esum wɔ buru n'ani na nyame honhom butu nsuo n'ani na onyame ka sɛ ɛnyɛ han na yɛ han nti nyame kyɛ ne mu atimi de ne tumi yɛ nyoma bebree saa na nyame ahyase no ɔde n'anum asɛm ne Mose na kasa ɔbɛfa abɔfoɔ sosoma abɔfoɔ ɔfa adiifoɔ so ne nyinaa mmoa no Bible sɛ Emmanuel aseɛ ne sɛ onyame naa ne yɛ wɔ afei yɛbɛwo onyame na ɔma n'anum asɛm bɛnyinsɛn mɛlem yɛwo onyame ɔyɛ agyenkwa na bɛwiase ne yɛbɛtena kwanya ne ayera no nkwagye ne yɛni na afei ɔbɛkyerɛ yɛ nkwagye kwan no sɛ bɛyɛ yɛbɛtumi aba ne nkyɛn Esenti ema obi nada wenwia wadwene na nipa bebree nam eton wo Nyankopɔn asɛm sɛnea 2 Corinthians chapter
2 verse number 14 kan 2 Corinthians 2:14 ba no se na sedanka onyankopon o ma yedi Kristo mu nkunim da na onam yenso yi ne nim de ehu hwan adi ma nyina efrisa ye Kristo hwam ema onyankopon wona woreje won kwan ne wona woreyira mu ye Kristo hwam ema onyankopon o ma woje o mu nkwa ene o mo yira nti se uji ye na Awurade Yesu Kristo asem ebeje nkwa ena so wanyi asem na ani a obeyira nyame ansiesie oseye se wo bese ne madabi Bible says nipa nya wiase niema nyina na ohwere ne kra mfaso bi aniso nti hu se wiase niema nyina na ensom bo nchen nipa baako kra som bo chen wiase niema nyina ze tro ne si wenti no nipa ba ne bai so obehwehwe no agye wo ma mayira na so kra baako sachira abofo mpempem ni nyankopon anije Adienti efi se heaven na wo ho no nyame bɔ manema nyankopɔn siesie niema panyina manema intini ese bonsam gem omu de nyame siesie o seye se bonsam o ya asodin Mark mu Revelation chapter 12 verse number 7 Bible so okunsi wo soro o papa abofo ni mu ebibedi na chi Mark mu wo mu firi soro begu fom no saafo na be ya homboni demons Bible so nyame siesie ja firi so de jansanama na nwene abofo nti wasiesie so de be say senior Hebrew chapter 1 verse number 5 ne kan say bofo bi ani ho yo onyankopon ba na me no de John 1:12 say dodo aje no wona oje ni dindi no wa maye nyina tumi sie me yo onyankopon ba nti trabia pia John 14:6 Yesu kan say okosiesie ama ne man o siesie ama o mo maji Yesu Kristo adi o mo de o mo ho ato ho and no ye heaven Bible say osoro foforo 2 Peter chapter 3 ye wi be kan Bible say ye osoro foforo anyame siesie ye be ye osoro foforo ni asase foforo atrinity nti medikan akandada mi san kan biem say ye ni honhom wiase ewo ho ye ni honhom wiase nti mo bia medada say honhom wiase na me ko honhom wiase ko honhom wiase no ewo hefa nyame abono soro waba asase first heaven second third heaven na wo hoyi mu asase wesu ayewe ye ni mu wiase obi ko ho onu nko ekoye ni masronko bi ho akohu se obi na eye wa na se tumi bi ese wa brabo ewo ho no scientific nyoma bi bra na se manisika bi no no ntimi nye bibi ma odabi bibie ni hosa nti ji onyankopon asem di na fa hotu onyame asem so na nyame asem a obegye adi na no na be mo abeye honhom mu ni a obetimi asom onyankopon yi efise onyame asem ne ye honhom asesa onyame asem no betena omu a esiesie o na bie kwan bebre ma di 2 Corinthians chapter 2 verse number 14 na me kan ba no osi asedanka onyankopon o ma yedi Kristo no mu nkunim da nti wo Kristo ma wadi nkunim aboroso efisa wo ye Kristo anam sini nti wo sini nkunim defo eno nkyerese so hema eno nkyerese yale ema eno nkyerese wo hawo ma Yesu na mu be yale efisa Isaiah chapter 53 Bible sina Yesu nim yale o mo chi no ne ya hye nkoma to se e be chi ne e be bo na chi ma obewu na nuwo na chi na obesore ni sent Bible say ma na omo born no ne man tampiem na ode asa ne ma yale efri se no ni yale nti yale betimi aba Bible say why na agi asem Canada Isaiah chapter 53 verse 1 kon why na agi asem Canada na Awurade abasan so why no amaso amana hunu se wogie Awurade Yesu Kristo di na abasa ba wa brabo ma esesan nti ma wo ye nkunimdifo se ne 2 Corinthians chapter 3 verse number 14 no ekan 2 Corinthians chapter 2 verse number 14 ba no se asedanka onyankopon o ma yedi Kristo mu nkunim da yenam na wonam yenso yi ne nimdie hu hwa adima nyine frise ye Kristo hwa ma onyankopon wona woreje won kwa ne wona woreyira mu ye owo hwa a de ko owo mu ma ebinom nso ye nkwa hwa de ko nkwa mu ma ebinom nso na hwan ne fata ye no tie verse 17 ni ye na ye ntise pia wonam ton onyankopon asem no nemu se wona woyi wonyam kasa onyankopon mu ne kasa Kristo mu nyankopon anim bebre nam ton onyankopon asem betostika beto insuransuo beto waye beto we omo de ombedi idwa omo ameye onyankopon adwuma ni santi ehia so bemu wani ada ho no ahwe ohun ye wadwadifo akronfo no ho no ma anwia wa mfiri onyankopon adom ni mu awie ye mmire mu pa na ewe ni santi ma wani na ho Bible no si ye ne se wogina ho no wonhwe ye na wanhwe ase because be kan 2 Peter chapter 3
verse number 7 no 2 Peter 3:7 no say na osoro ne asase ewo yi wode na asem akora na ode asi ama wogya ama atemu ni nipa mu muyofo se yeda na adofo mu ma de ba ko hintam se dakro ye Awurade se mfirishi apem na mfirishi apem ye ne se dakro na Awurade nkyare ne bo hye ho se de bi mu bu se wa kyare no ne mo ma ne boju kyare ma mo pese nipa bi abayira ne mo pese wo nyina ba adwensa kyere mu na Awurade da ne beba se de owifo ba emu na osoro di kukurudu betwam akọ na ewie mu mfiti ase de be hye asay na asase ni emu ni ema behye onka honhom mu wiase bia ho asem esuru ni emu ni ema besay awia bosomi nsonoma ye ho nyina na awia we yase na nipa te ya asase we so eno nso se emu ni ema nyina behye asem verse number 11 nti se yenum nyina besay ya nipa ben na sese ye wo abrabo konkunu ni nyamsompam nti se wiase ni ema nyina besay de nipa ben na menewo esie ye wo abrabo konkono eni nyamsompam ne te se nyamsom ye mienu ye wo nyamsom bone ne ye wo nyamsom papa nti hwe ba bia wo gina wo nyamsom papa nim ana wo nyamsom bone nim nyamsom bone nim no de omomfa wo nyame asem aye no koro no na ebobra omatwe omo ho afiri no koro no ho nti omabaye bone abonefo na omabaye nko Bible so no ye bone ne ye bone akoa na akoa nka fie da na so oba ne wo mene wa ye beye adehye ampa ye behu nokore na me ya adehye nyame asem ye nokore nti na aka nchro na Matthew, Mark, Luke and John Awurade ka sa osen nokore mesum se nokore mesum se efri se oye onokwafo 2 Peter chapter 3 verse number 11 meduno nti se yenum nyina be se nipa ben na se ye wo abrabo konkron ani nyamsompam se mutwen ma onyankopon edano ba ye ntem enum no osoro be so wogya asei na ewiem mfiti ase dia na ne ahye na se de ne bo hye atie no ye retwen wo soro foforo ani asase foforo a treni tim wanka honhom wiase bia ho ye retwen wo soro foforo any asase fofora atani fo na eko nti Matthew 7:21 se nya omo mu se Awurade nyina na be ko osoro ahemamu agi won na waye magya wo soro no apede adofo nti adom akyede ne dɔɔso na sa adom akyede na mo konkron so nyame de adom ye nyina na ese obi abrɛ ne ho ase na odi ye onyankopɔn adwuma yie nyankopɔn ho konkron na ye adwuma efie onyame adom akyede egu nipa nyina so ni santi hweye na wa ma obi anada amfa bibi foforo bi amedada o se ye onyankopɔn adom akyede se kasa foforo na wo ka Bible sini o kasa bi no 1 Corinthians chapter 14 verse 2 on kasa nkyere nipa ne mo ka honhom ahintasem na obi antiase honhom no ka hintasem di kasa foforo o ka mentiase na wo nko a odi abegina ebi a Facebook ye eka kasa foforo obi antiase o honhom na wo nko a ka hintasem ade na wo nko a mompa ye wo dem na mu wa na wo nko a ntra so wakwa asori dem na yehia dem na wo bompa ye good na ade obi antiase o se wo honhom na wo ka hintasem ni senti se adoma kyede bebre Awurade de adom wo no hwe sane a wo si ye ni yie hwe sane a wo si di adoma kyede no eye adwuma na atimi aboa na eye adom a yaba mu na adom ne de adom ne ade a wanye ho adwuma na wo nsa aka no kwa nti Kristo mu na wo ba ye nyina ne ye adobonyefo ne eni nkwa Kristo ne be wugie na ode na adom na agye kwa nti entena boni munya adom ala kwa Romans chapter 6 verse 1 is afie be ka say ye entena boni mu sa na adom no no so Davida ye wu ama boni no ebe dan ne adaso asa akotena se ewo mu bi nti Romans chapter 12 verse number 3 ban say the book of Romans chapter 12 verse number 3 no say na ye na menam adom odi adom me no so meka me kire mu biara se wo nwene ntra de se wo adwene na mu wo nwene ni da ho adwene se de onyankopon asusu gidi akyede de ama obiara no na se de ye wo honam akwa bebre nipadua kromu na honam akwa no nyina ni dwumadie kron sara nso na ye bebre no ye nipadua kro Kristo mu na ye nyina ye ho akwa maako nti o kire se nipadua wo ye wani e waso e wonsa e wakwa bebre nanso sa akwa ni nyina aboa ma nipadua ye nipadua
ɛne ntimi nkasa aso ho hia no, aso ntimi nkasa nsa ho hia no, ɛna ntimi nkasa yɛfunu ho hia no. Biribi a wɔ nipadua ho no firi utiri so bɛsi wo nanse na ɛboa. Saa na adom akyɛdeɛ no obiara nso deɛ ho hia. Obi nsom bo nkyɛn obi sɛnea medikan aka sɛ ɛne ntimi nkasa nsa ho hia no. Akwaa ne nyinaa boa ma nipadua yɛ nipadua. Nti nea wowɔ no ɛnyɛ wadwene sɛ meyɛ odiifoɔ mede mesom bo kyɛn ɔsɛmpɛkani, meyɛ ɔsɛmpɛkani ntimi deɛ ntimi didi atam yɛ ne amepɛ obiara ntimi nkama asɛm ɛfiri sɛ mene ɔsɛmpɛkani. Ɔboa nte saa. Awurade ansoma yɛ sɛ yɛnkɔdi asɛm, ɔsɛ yɛmfa asomdwe asɛmpa no ho ahodasoɔ ɛna nkɔka nkyerɛ obi biara. Nti Romans chapter 12 verse number 5 ba no. Saa nso na yɛ a yɛyɛ bebree no yɛ nipadua koro Kristo mu, na yɛn nyinaa yɛn ho akwa maako. Na yɛwɔ adom akyɛdeɛ ɛsonsono sɛdeɛ adom a ɔde adom yɛ ne tie. Sɛ yɛn nkɔmhyɛ ama ne mfata gyidie nsusuɛ nti nkɔmhyɛ na wɔhyɛ ama ne nyame asɛm no nkɔ pɛpɛɛpɛ. Popit ya wogina so a wo preach no wobɛka sɛ Yesu so ɔbɛba ne ma yɛ tɔ so mmienu yɛ nkɔmhyɛ Yesu nyama nso wo kyerɛ sɛ ɔbɛba. Na saa asɛm no ɛfiri wo mu ba no ɛyɛ asɛm a ɛyɛ tumi ɛyɛ wɔ nyame asɛm ɛnyɛ wo asɛm na woka no wɔ hɔ. Nti ɛnkɔfa nipa bi ho asɛm na mmom nyame asɛm a woka no ma ne nyɛ gyidie nsusuyɛ. Nyɛ nea obi wabɔ wo tiri mu bɛka asɛm nyame se. Di sɛ nyame nka ahwɛ na woka hyɛ nyame no a atemudam no wobɛyi wano visɛ nyame nsoma na wabɛtwa ntorɔ to nyame so. Nti yɛn so a yɛwɔ akyire no Bible sɛ nkɔmhyɛ bi yɛbɛba no fa toto nyame asɛm hu sɛ asɛm no 1 Corinthians 14:3 sɛ ɛtuofo akyekye worɛ ma nkɔ so. Ɛnte saa na ɛde ɛhu adwendwene awerɛhoɔ awaresɛyɛ abusua sɛyɛ basabasa ne baayɛ ɛmfrɛ Awurade ɛfiri sɛ onyame asɛm na ɛsɛ bɛtuofo na akyekye worɛ na ma nkɔ so. Nti na Romans chapter 12 verse 6 ne sɛ adoma sɛ yɛwɔ adom akyɛdeɛ ɛsonsono adom a ɔde adom yɛ no tie no sɛ yɛn nkɔmhyɛ ama ne mfata gyidie nsusuɛ. Verse number 7 sɛ yɛ ɔsom ama ne ntena ɔsom no mu, sɛ ɔkyerɛkyerɛfoɔ ama ne ntena nkyerɛkyerɛ no mu, sɛ afutuo ama ne ntena afutuo no mu, sɛ ɔdamukyerɛfoɔ ama ne nyi ne yam nyɔ, sɛ ɔhwɛfoɔ ama ne mmɔ ho mmɔden, sɛ mmɔborɔhunufoɔ a ma ne mfa animtiɛ nyɔ. Nti obi ohu obi mmɔbɔ no ti wɔ anim yɔ nyɛ sɛ me na meboa wɔ ɛnyɛ me nyame na ɛdom wo na wotumi dom no. Sɛ nyame amoa wa nka wontimi nyɛ hwee. Nti adeɛ bi a wobɛyɛ ne mfiri wo na wode akɔhoahoa ho. So obi sɛ me na mabɔ mpayɛ ma wo yɛanya ban mɛkɔ akɔgye ma adeɛ, me na mebɔ mpayɛ ma wo yɛadwuma kɔɔ so mɛkɔ akɔsɛe na adwuma wo ne hwan. Yɛnyame na yɛsom no no ɔnyɛ basabasa. Kyerɛsɛm no sɛ akyɛdeɛ papa ne akyɛdeɛ yɛpɛ ɛfiri hɛn agya ne nkyɛn, ɔno na adane sunsum no ne mu. Nti sɛ nyame na mo so yɛ biribi ɛnyɛ wo na wayɛ. Ti fa ahoma so to fam koraa na brɛ ho ase ɛfiri sɛ kyerɛw ne sɛ ne ɔbrɛ ne ho ase na Awurade ma no so na ne ɔma ne ho so no Awurade brɛ no ase. 1 Corinthians chapter 12 verse number 1 ba ne sɛ na deɛ fa honhom fam akyɛdeɛ ho deɛ anuanom mpɛ sɛ mede biribi sie mu na munim sɛ kane no a na moyɛ amamamufoɔ no moma wɔde mofa wɔkwan bebree so kɔ abosomomum nkyɛn. Nti na moyɛ amamamufoɔ na mo som bosom wɛboɔ som ne yɛfrɛ no bosom. Na bosom nso yɛ mum ɔnkasa na so nte asɛm wɔ hunu adeɛ ɔntimi nante ɛyɛ boɔ na ɔmo som nti mfasoɔ biara ne so. Nti ne hia sɛ wobɛgya saa bosom hunu no nyinaa. Yɛka bosom adeɛ a wodɔ ne kyɛn wɔ nyame biara nso tumi bɛyɛ bosom ma som wɔ nyame nko a fa wadwene nyina wɔ ahoɔden nyina okra nyina dɔ wɔ Awurade Onyankopɔn na dɔ wɔ yɔnko sɛ wo ho. 1 Corinthians chapter 12 verse number 3 nti meremama hunu sɛ obiara a wɔnam Nyankopɔn honhom kasa no firi Kristo abusuadie mu na obi ntimi mfrɛ Yesu Awurade agye Honhom Kronkron. Nti ntimi ka sɛ Yesu yɛ Awurade wɔyɛ wagye nkwa agye sɛ Honhom Kronkron mu. Bisa Honhom Kronkron mɛhyɛ wo ma ntimi nyi Yesu ni ɛda wobɛgye yɛ na Awurade Yesu Kristo de Honhom Kronkron na yi watan ma hu sɛ wabɛyɛ ɔdebɔnyɛni na wafata sɛ wopɛ mu fa Kristo ɛma ne bɛyɛ wagye nkwa. Wofata sɛ woma Kristo kwan ma ne bɛdi hene ɛwɔ abrabom. Nti ɛfiri saa mmerɛ no Honhom Kronkron abɛtena wo mu. Ɔno na ɛbɛkyerɛkyerɛ Onyame asɛm ayi watan ma w'ani asan da hɔ. Ɛne ɛsan wɔ Honhom Kronkron no na adom akyɛdeɛ ɛbi ne kasa foforɔ kasa hodoɔ nkyerɛaseɛ ɛno nso yɛ adom akyɛdeɛ na ahodoɔ bebree.
nti wonka kasa hodro ana wonka kasa foforo kasa hodro ne de na kasa foforo ne de Bible saying emla asuafo ni share the book of Acts chapter 2 if you say Acts 1:8 Yesu ka tom se onkonkunu tumi ne ba muso mu benya hoden na mai madanso fo afri Jerusalem Judea Samaria akopem asase ano no ho nti no mo twen agya no bo hye no Yoel 2:28 rade share ho bo titete so de onkonkunu tumi ne be bo mo so no nti Acts chapter 2 mu ko shia ne Bible say onkonkunu hwie gu mo so yema ebufa so honkonkno ne ye omomma ema na buro so nti omufrase kasa foforo na sa kasa foforo ne ye osoro kasa obia ntianse nti hofo ne nyina abu omo sensa bi no mabo efrise na omo ntianse na omadwene mu ye omo basa Bible say enu achi no afi omo beka kasa hodo kasa ye kan bi na hodo bebre na no de omutimeti ase kasa hodo nkran dan kastia weza brofo dodge ni nyina ye kasa hodo na afi obia ti ni kuro mu kasa se nkrofo no se ye nyansa na omabu ne mu yi nyame aye omusisi nti omomu hunu se ampa ye onyame kese no no mu pagya no na ma Peter timi gina ho se nyansa ne yabo ne mu ye Awurade Yesu Kristo mopo no ntimi amase wowu ahoma tintim no so no asane wowu ahoma na ne ho adansefo no ntimu nsachira mo adwen na yanyemu mfira busua kontonchim the Bible so tu omofo na da na nipa mpem miensa 3000 sachira mo adwen e de omo ho nyina ma Kristo edi nti ye onkonkunu na yi o matan e mo mutimi bedi ansam ne die nti onkonkunu ba omu a uka kasa foforo e ya adoma chede na medical kasa ndi obi anti ase honhum na wo ka wahintasem ya adomo nyame de adomo na kasa ahodo de obi beti atimi a kyerase eno nso ye kasa ahodo ne bi 1 Corinthians chapter 12 verse number 4 no medunu na adomo achede no gu ahodo nanso honhom kronara na osoma dwuma no gu ahodo nanso Awurade kronara na dwumadie no nso gu ahodo nanso Onyankopɔn kronara na odi dwumadie no wo nyina mu nanso nam honhom na yi ne ho adi wo mu biara mu na ayeyi na nam honhom no so ama obi nyansa sem kan obi nso ama ne nimdie sem kan sɛ de honhom kronara pe ofoforo nso ama ne gidie honhom kronara mu obi nso ama na yaresa adom achede honhom kronara mu obi nso ama ne tumidiyo obi nso ama ne nkomhye obi nso ama no honhom ahodo mu hunumu obi nso ama ne kasa ahodo na obi nso ama ne kasa ahodo nkyerase na yenum nyina honhom kronara no oyo no achicha ama wo maako sedie ope nti odofo ye nkonkron na achicha ama obi a eho ye hu Trinity osi dwumadie no gu ahodo Nyankopɔn kronara na osoma dwuma no gu ahodo Awurade kronara na oze nkonkron so eda ne ho adi wo nti ehu nyame agya oba na nkonkron me kan free 4 no ba ya ote wo 1 Corinthians chapter 12 verse number 4 ba na osina adoma chede no gu ahodo honhom kronara mu na osoma dwuma no nso gu ahodo Awurade kronara na dwumadie no nso gu ahodo na nso Nyankopɔn kronara na odi dwumadie no wo nyina mu sane Genesis chapter 1 verse number 1 to 3 Trinity yi ne ho adi nyame agya oba na nkonkron me hu sɛ Yesu ye onyame anum asɛm nkonkron butu nsuo nani na onyame kasa sɛ nya han na ye han ye Yesu ye onyame anum asɛm saa na han so New Testament yi nso no wo Awurade nkonkron hwie gu no mu na adom akyɛde no ni nyina na ɛsan ye adwuma sɛ bɛyɛ obetimi agye Awurade Yesu adi anyame ahoɔden atimi abetena mu yɛhwɛ bibi of 1 Corinthians chapter 14 hɔ mra na fɛde me fa asɛm no nkɔ awie nti bɔmɔden sɛ wawie yɛ mrem uma wo bia na ada wɔ bebre kwa asɔre a yɛsi bɛyɛ nkonkron asubɔ na asɔfoɔ no na akyerɛkyerɛfoɔ no bia bɛgyina hɔ sɛ ka Jesus saa na nkonkron bɛba abɛhyɛ wo ma ɛyɛ atoro nkyerɛkyerɛ sa obo obi din to aso bɛyɛ 10 awa no bɛfom saa na obegyina wo ka Jesus osi bisa wo Yesu din masuafo na nkɔgyina wo nye Jesus dabi na mo bɔ mpa ye wo Yesu din na nkonkron ni hwie gu wo mo so na nkonkron ni hwie gu wo mo so Bible sɛ ɛhyɛ wo mo ma wo mu twa mu mpo no mu sunsum to ayalefo so na mo ho ye wo din nsankyerɛne ni anwanwade bebree sisi ya chipita mu gu afiase na abɔfo obebie pono no na mo apie kɔ ɛdi enti efi so onyame tumi na na ɛyɛ adwuma Acts chapter 5 we hwa Ananias ne Resafini a koton mo asase wies ka ni bisi o na nyame akunkum nkonkuna yi o mafiri ho efiri se nie mahunu ni omumu Bible si o mu hia no mo bompa ya asase wo so na nyoma kese sisi na yensu emire mu de
yɛkɔbɔ mpaeɛ a kasa hwee nsi ɛdi nti ɛfi sɛ bɔne nko a na ɛkɔ so woma ho kwan ma wo nkonkron na nkasa mɛtena wɔ mu nti ɛnkɔka Jesus saa ma wano mfomfom na wonkeka kasa bi a wopɛ nkasa ho nkonkron abɛtena mu hwɛ ho nkonkron na ɛyɛ adwuma wɔ mu hwɛ ɔkasa foforɔ na wɔka no sɛ ɛyɛ ho nkonkron asubɔ anaa sɛ yɛ nia obi bɛgyina w'aso ho ka Jesus woka Jesus na ɔka kasa bi a na nso ka bi di n'akyi na nam ho sɛ wanya ho nkonkron ni senti sɛ ho nkonkron ba w'abrabɔ mu a Bible say Galatians 5:22 honhom na ba yɛ ɔdɔ anigye abodwokyɛre ayamye gyidie ɔdwo ani da hɔ ne papayɔ de ho nkonkron bɛtra mu ɛso aba honhom na ba no ɛno no gyidie ɔdwo ani da hɔ ne papayɔ sɛnea medikan ka no sɛnea Galatians 5:22 ne ka no ɔsɛ na honhom na ba no ne ɔdɔ anigye abodwokyɛre ayamye gyidie ɔdwo ne ani da hɔ nti sɛ ho nkonkron tumi bɛtra mu a w'ani da hɔ w'abrabɔ nyinaa no hwɛ ne yie wonkasakasa kwa wo nidi atam w'abrabɔ nyɛ basabasa nti hwɛ ɔmom so mu yɛ adiifoɔ hwɛ ɔmom so mu yɛ asɛmbɛkafoɔ ɔmom so mu yɛ ahwɛfoɔ ne de bia ntɔkwa adidi atam abufuo ɔyera fi 16 ɔba bayifoɔ bi ɛbɛgyina hɔ no ɔhyehyɛ nkɔm sɛ ho nkonkron na ahyɛ ne ma nanso na ɛyɛ akɔm honhom prophetess yi bebree ɔmo bɛgyina hɔ sɛ ɔmo yɛ nyame kasamafoɔ nyinaa ahohofin ntɔkwahunu abufusam nsɛm mo de ba nyina nya de de asomdwe ba efi so nyame asɛm tu mu nyame nkonkron tu mu a ubu ade o kasa o dwene ho ansa no akasa ne de ye wanya o de no mfa nkoye obi ni senti de bia asomdwe na wo prema ne ba o de ani de ma ne ade de sane sane atwerɛsɛm ne ka udi wagya no nani mpomo frampo obro ho asema wo mu efi so obu obi o no nso bebu senti na atwerɛ ne tu ye nyina yafo sɛ hon konkron adom akyɛdeɛ anaasɛ adom akyɛdeɛ adom no ba mu a emu akyɛdeɛ enwom to anya adom akyɛdeɛ mebobɔ adom akyɛdeɛ no so hu nwom obiara timi to nwom yi nyame ayɛ na enwom na wotu no emu nsɛm ne ehunu sɛ ɛyɛ asɛm papa antene ɛsɛ woyɛ wiase nwom woyɛ kristofo nwom nso ne obeti kristo nwom bi kora na mfaso obiara ne so efi sɛ unhu afutu sɛm bi ewom ɛyɛ dede hunu kwa ne sent ne hia sɛ obɛmu wani ada hɔ no ahwɛ honhom ɛyɛ adwuma ɛwɔ mu yɛ 1 Corinthians chapter 14 verse number 1 eba no mompa odo akiri kwan na mommo honhom adom akyɛdeɛ no homɔden ne tituru sam bɛhyɛ nkom na 1 Corinthians chapter 13 no ɔsomafoɔ Paul adikan akasa afa honhom akasa afa ɔdɔ ho dada nti no ɔhyɛ 1 Corinthians chapter 14 nas no otu ɔmofo sɛ ma mompa ɔdɔ akiri kwan na mu adom akyɛdeɛ no nso ne tituru sɛ ɔmobɔbɔ homɔden nti 1 Corinthians chapter 14 no ɔsɛ mompa ɔdɔ akiri kwan na mu honhom adom akyɛdeɛ no homɔden na mu honhom adom akyɛdeɛ no homɔden ne tituru sɛ mbɛhyɛ nkom verse 2 deɛ ɔkasa bie no ɔkasa nkyerɛ nipa na mu ɔkasa kyerɛ Onyankopɔn na obiara nte aseɛ na honhom na ɔka hintansɛm nti obi ɔkasa bia no ɔnkasa nkyerɛ nipa honhom na ɔka kasa foforɔ ɛyɛ honhom ahintansɛm ɛno nti na me sɛ obɛgyina hɔ sɛ wo bɔ payew na obi chiawa na wo sɛ wo de tons na yagye so ana wo de tons na edi agora wonim ne awoka efi sɛ honhom na wo bɔ mpaye nti ɛyɛ honhom sɛ yɛse behyira adeɛ so na de kasa foforɔ bɔ a ɔsɛ ani sɛ obi gye so amen kyerɛ sɛ ɛnyɛ hɔ nti obi nso ɔsɔfo bi kasa na asɛm no nti aseɛ yie entuofo ɛmoa ɛnkyekye wo nwura ma wo nkɔso na wo de amen ne ti asɛm no yie ansa na wagye nnome ama wo ho sɛ yɛ asɛm papa di nhyira bɛbrɛ na yɛ asɛm bɔ ne obi wɔ asɔfo bi wɔ obi na no a ogye so amen na wo nso amen wobɛkɔ asɔre agye nnome nkono fi sɛ wanti asɛm na ɔwɔka no sɛ wogye so amen ɛyɛ nkwa asɛm ɛyɛ nhyira asɛm ɛbɛboa wo nti ti asɛm biara yie yɛnka amen kwa ebi sɛ amen kyerɛ sɛ ɛnyɛ hɔ ne sɛ nti asɛm a wotie no ɛsɛ wohwɛ na ohunu sɛ ɛyɛ asɛm a ɛho hia ɛma nkɔso ansa na wagye so amen nti verse number 2 1 Corinthians 14:2 deɛ ɔkasa bie no ɔnkasa nkyerɛ nipa na mu ɔkasa kyerɛ Onyankopɔn obiara nte aseɛ na mu honhom na ɔka hintasɛm verse 3 na deɛ ɔhyɛ nkɔm no deɛ ɔka nkɔsosɛm afutuo ne awerɛkyi kyerɛkyerɛ nipa deɛ ɔkasa bie no ma ɔno ara ne nkɔsoɔ na deɛ ɔhyɛ nkɔm no ma asafo no nkɔsoɔ ne ɔka kasa bie no yɛ kasa foforɔ ɔma ɔno ara ne ho nkɔsoɔ na ne ɔhyɛ nkɔm no ɛma asafo no nkɔsoɔ nti asafo no nkɔsoɔ nti na nyame ma wahyɛ nkɔm na yɛ nyame no ɔnyɛ 31st nkoa na ɔkasa wo na 31st nkoa na difo abɛhyɛ nkɔm nti nyame ɔkasa de bia nti nkɔm hyɛ bia nso ɛbɛba no hwɛ ne yie ɛyɛ ne nyame nam no mu ka wobɛhunu na yɛ ntora wobɛhunu
nti fa toto onyame asɛm ho ɛno na bɛma hu sɛ basabasa ɔmode ba ne nyinaa no mfiri onyankopɔn ɛfiri sɛ onyame nyɛ sakasaka yɛ nyankopɔn ne mu ɔyɛ asomdwoe nyankopɔn sɛnea ɛteɛ wɔ ahoteefoɔ nyinaa asafo 1 Corinthians 14:4 deɛ ɔkasakasa bie no ma ɔno ara no nkɔsoɔ na deɛ ɔhyɛ nkɔm no ma asafo no nkɔsoɔ verse 5 mepɛ sɛ nka mo nyinaa mokasakasa hodoɔ nanso deɛ mepɛ mu no sɛ nka mobɛhyɛ nkɔm na deɛ ɔhyɛ nkɔm no so sene deɛ ɔkasakasa hodoɔ no agye sɛ ɔkyerɛ aseɛ ma asafo no nya nkɔsoɔ na afei anuanom sɛ meba mo nkyɛn mebɛkasakasa hodoɔ na me ne mo ankasa adi ana nimdi ana nkɔmhyɛ mu ana nkyerɛkyerɛ mu amfasoɔ bɛn na mbɛnya wɔ me ho nti nkyerɛkyerɛ na ho hia fi sɛ yesu si yɛnkɔ wiase nyinaa nkɔ kyerɛkyerɛ yɛnka nkyerɛ nipa nyinaa sɛ ɔmunni n'asɛm no so na ɔne yɛ hɔ kɔsi wiase awieyɛ nti ɔsɛ meba mo nkyɛn na mbɛkasakasa hodoɔ saa sɛ nka mehyɛ asɛm yi ase na meka kasa hodoɔ saa wɔ aberɛ a wɔnti aseɛ amfasoɔ bɛn na wobɛnya wɔ me ho ɛte sɛ mekasa gu mframa mu kwa ɛyɛ gyegye wɔnti aseɛ nti 1 Corinthians 14:7 sɛ saa ara nso na sɛ nneɛma nkwa ni mu agyegye ɛte sɛ abɛn anaa sankuo saa nkyerɛ ne gyegye ahodoɔ